ɛyɛ nana efiasapɔ nasi ɛna wɔn akonnwa no a abɛgya hɔ akyerɛ saa no nasifoɔ abusua no ɛnkɔ trase na yɛyi obi mmerɛ no mfa mbɛkyerɛ na de amoma ne nyinaa atwa yɛama me deɛ ɔbɛdi nana afiasapɔ ase deɛ na mede no bɛkyerɛ yɛdeɛ de no brɛ no ɛda no ma ne nso ma me na ɛwɛ buki a ne nso ma me a ma ne ɛwɔ mu yɛakɔ akoto aso yɛ ayɛ ɔde nso bɛnyɛ wɔ yɛ nyinaa biribiara kɔ amatomatoma nso bi sɛ ghana wɔte ne sɛ sɛ ma no bɛdu ɛyɛ sɛ bɛhwɛ abe ɔdofo akye abe ɔbaayɛ a kura ne nsɛm yampa ntwe bi a mmienu ne hyena pɛntu nsia tumfoɔ ɛbɔ mu adeɛ nananom yɛmpere na Adontenhemaa yɛmpere no yɛmpere Adontenhemaa Ɔsɛ na ɛfɛ sɛpase tí ɔde maa no. Eti ɛ. Yom. Sinti ne ba ya ɔsɛ na ɛfɛ sɛpase ɔwɔ na ɛfɛ akɔto wɔ no. Ɔsɛ ti a ɔyɛ sa. Yom. Yom. Sure, I'm from your home one. Now you walk on once. I'm from your other so a train. What from what to myself? What's in that here? Something I can't say. A face of our senior back or to walk. Now, father, dear, a children to myself. Today, the head and the neck, example. It's all to be with it. Wa mo de no ye ba se che wetie ba so no to bi o de di na che no ba from no aso bi o ti we bi ara fa to kwa mo